Na me kaiwo se dwumadie a wasungu so a wutie eye don't sabai kwaswa ne di asa na yewo enipa bibiri e de brew enwumrei ye stream live 93.3 eno challenge wo betimi aseche for ahinkan 93.3 FM no eye capital letters bon na ko Facebook na ko share yen wo ho live afin so yen WhatsApp any SMS line no eye 0594 841 044 0594 841-044 and also send you a message echo FMI. Minyantaba anga metu mako donche na awadi miyo Minyantaba anga metu dizanu mako die metu mako donche metu mako donche Metu makoton cheo metu makoton cheo metu makoton cheo Minyantaba anka metu mako awadi miyo Minyantaba anka metu tise abrono mao metu makoton cheo Obahima Obahima onuno ni magrodie Open friend ma miwai Obahima onuno ni mdia makuma be Open friend of ma miu Minyantaba kametu makodonchi Na wadi miu Minyantaba kametu tise abrono mao Metu makodonche Sukosa Tutukwe Na me kai wo se dwumadie a etwagoi eye don't sabai ewo ahinkan 93.3 FM ene de enkyerechire no emu eduyie na mpo no edian ene aware kura aware obi asori ope wedding eye de ba de kura na aware no kweso mfaso anything ene eno ne yen topic for the day enu nti no enna o mo wafidie no enna heya oyi osugeni atie bi na fatu ho fo na ma akwa aware mu a ohu se de obetoto wo niam esifa afa oyi kuma kondo oyi mama Daniel hey abwa tabai na suotua onko suroi anka metu makodonche ya dambo oya kumakono mi senses ubemre akami trimo o mama mami yende na mekamase akwankwa yenye ajidebio na mekamase na me mamu nyina
akwa bebiem ediaba odon saban jumedie so na me srese fre wo bi na wo bi fre wo bi na wo bi fre wo bi monyina mo frefre mo ho hweye no ama odofo anna na odofo dade a asem atowo esese odofo nani timi go so na ne ekoso nyina woti ni nyina yeguso a ye twen ya bedwafo edie koso afanyomi edi asa Mr. AB mejidi se wonam kwanso a wo ba ye twen wo den ne de aha ebe ye butu na mi ye no din ewo dem se me kuma kromo bobo sena matu petetu na me kai mo say streaming live on Facebook cause search for Ahinkai 93.3 FM. Say ya messages ne eguso ba mon koso send message no ye nua Kobe Brown I me to chemau me ma wakwa aba e de ba Ahinkai all don taban jumedie so or say it's a nice program Kobe ye da say ye and ye nua be man na Kofi Amwan so or say more them Kofi yeda say ye pa and Kofi Boaman so I say I'm watching you live from Libya. I like this song. Greetings to my family and friends at Botochrome Brekum West. I Kofi omunyina omwate yeda mwase so say mo share yen mo nkoswa and share na wo bin so and benefited from this wonderful program. Bobo na mi ending akwankwa na mi kan senia akwankwa na mi ending o ebo temi sana kuma kromo bobo sena matu petetu akwankwa na mi kan senia Akwankwana mi entertain. Ebu name se me kuma kromo. Bobo sena matu petetu. Yo nyame adom ya bedwafo nyina abedru Mr. AB enya abedru eno nti no mame ma abedwafo nyina akwa aba ene wona me ne on bedi dwumen eye Mrs. Welbeck said de munim na ena afenso me wo yem programs manager Mr. Kwekun Kroma aka Frekas ena me wo Mr. AB so won nyina be kamensa ewa ha me pa cho me ma munyina akwa aba edeba odon taban jumedie eso Yeah, no. Me pacho bibia boko die. Yehoadum. Na won say nyame adom me nso me hunye yeti he ya ye nyina ye hu odin yi die na eye adom arakwa. Enen so eye memenda foforo ewo odonta ban jumedie eso. Na said the day ye no ye the story for the day ebetudwa ye wia na afi ya behwe yen health tidbits so kakra na afi ne aka ni nyina topic for the day ye de ni nyina abe to aso na yen story for the day no eya sembisa ene wo bisa ye wo se empempi no aya ye maame nom se wo ware a wo ware wo kunope wo ware ebusua na nti wo ware ebusua e wo se de bia no be ma ne nkofo no etimi intrude into wo mo marital affair ana eno na sembisa a wo bisa me ene eno nti ena ma ye gina so efa ye topic for the day no marriage ankasa ade a awade eye eno nti no obisa se ye ware ebusua eno kire se woni wukunte na wo hwa na wakuma aba na wabebo awura kitchen eye family house no mu nyina ete be ma no ene ne te family house ne ma meti wo bi ne nua ma no bi te ho but omo so wo mo dan na obi atimi bowura wo mo dan ho anytime owura kitchen kofa de kra wo misa no okoka na ye ntokwa eno nti ne ye ware abusua no saa e na ase e kira na mensha ase emfi Mr. Abiso. Yo, Antinez. Mechi TFO nyina. Same way makapen. Semranti a omombo abom ho ekwo ware. Ke be best interest
sanka obepe wo dan na de asomdwe abre one oyere dan se obetena o maame ne o papa nchen oto maame ne o papa nchen a na che se unyi aware enso it's for mature people. Correct. Well, yakasi aware ebusuan na no nkyere se oba na waba aware no oba be ebusuan fra na si na ebi kan se efficacy mu abawa no at least ono so on the privacy nti ese ni kru no so on the privacy ana omumi no so no ese se omo so enyo mo privacy kakra ni enti ama akanfo ka se yen ware be ma ana so oba ne nkwa ne mu ye ware ebusuan no madwe nkyere kakra ewo ho ye se bibi besi wo ba na chi bibi besi wo be ma na chi so ware se ebusuan no mu ni de esese won so o participate bi yemfa ne se ukunu enua ba akọ ware untumi nka se o mekunu nua ba akọ ware de ne mekunu ebusuafo na enya eje se o te ba bi a emfa wo ho esese won so ukobi at least omo ye bibi wo fie ho ana so akọ bo akakra meyere e papa nua ewu mentumi nka se o meyere papa nua ewu de na ebusuafo nkwa na aye den enya esese won so bibia wuye bia no ujai at least 10 bi no omo na se wa ho de betimi a no wa so mu bi akonwa bi ne epegesi ba bia na chese eno na ma won so wa involve wo ebusua na ukọware ewo mu no na nye se ye kan se ye ware ebusua ni nti no afa die ekuma sori a me brother na me hwe TV ekuma sori a je ne we kura me bresika na orikoto ye to the sense ne wig kura otutu ho a ekuma sa me bresika na odi ba oto ye nti no mafa yeah so the me think say enye the best enti ye nware oba na se be man ko ne ye ware ebusua no enye to sa extent Jo me de manu besi ha na manager ne mesesen so abemu bi yo yeda se ye pa etiefo masumu a emabawa emrantie woko ware a pe wo dan ansa wa ware Mr. Africas Adam etie wajo nche okay yeda senso yo etiefo a omo etie nyina ma menche a Reverend Frank Kosi Nkansa ne eko asori bi wa no ma se ye ba no se edu Saturdays ya wo ba show ni so da ya o keka nsem me chia papa samle wuti ona na yire ya me shira wo amen na wasim ya odi atu yi na asasem bisa onu akro bisa no bisa asem emu dopa ba ye tase no ba ya safo se akwati se kwasi adata twene ubomu a unibewu wa momso a unibewu okay jende o se ubom na ne besi na se ye wale abusua ana se ye wale woyira na se okru se wo ko wale a ye kan se mienu na kire wo awale ya wukoi ukunu abusua ana se oyira abusua eka ho bi ba sene menu apanyini kan yi enye to the extent edem mpo a wona oyira akwa akwhye dem na kuma nso aba betena kunyam ukopede obehwe TV na ukunu ni TV ni bi onware ya ene o se on so to the bowl dem because Bible say na bema befi neja enene na ho na oba nso afiri neja enene na ho na omo akwa kambom na omo aye honam kro wanka se omo beye abusuafo bebre enti awale enye abusua ka ho but enye to the yi se kakra bia na akuma ehyedam won se wunua ne yere ne kra ehyedam no e wo se upie to show respect okay me time me wo yo so ana me ye adwuma o na me ne me wo fast na night but na me yere nti wo bi
sɛ ɛda a week a ɔbɛba hɔ no mene ne wɔ da mu a n'abɔ na pie to show respect because na ɛda ne yɛ tu ɛna chamber hɔ nso wɔ hɔ nti ɔba hɔ ba bɛhwɛ TV but ohun sɛ n'ase na ayɛ dɛn ahyɛ hɔ a na ɔno ayɛ dɛn apie ɛno show respect nti sɛ obi tie na de obi sɛ saa asɛm no ɛna sɛ wanhwɛ yɛ nso ebetumi agu awadeɛ because ebia ɔbaa yi a meka na asɛm na ne hwene mu bɔn ne kakra nti ɛba ne saa adimuna ɛba okuru ne kura bizia asɛm a answers na ɛba no ahwɛ yɛ a ɛma yie ɛwɔ na ahwɛ yɛ bɛwɔ no ama ne de asɛm kɛse ayɛ dɛn aba nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ maame nom ne yɛ nua mmaa nom asɛ obi ɛbɛware yɛba na yɛtu atale awale no even sɛ ɔmo ɛte abusuafie hɔ koraa na ɛwɔ sɛ muhu sɛnea mo ne okunu no ɔyere no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ ebi ameka sɛ na wunya sika ensi dan na sɛ bempere biasa wunya sika nso ɛnha dan na ebi a nyame aboa wagya ne wo na ɔmo atimi ayɛ neti dan bi a agya wo yɛ boy no yɛ yi baako ama wo sɛ tenam wo wale kura na sɛ wusi dan a wo na wo yere nyɛ dan entenam enti ɛno saa no na ɛnkyerɛ sɛ efie hɔ no maamefo no enya wale ne yɛ dan ɛmɔ so wo ware a wo wale abusua no kyerɛ sɛ ono aduane a ma mu bi ni ɛmfa aduane nka mo mo ɛna sɛ ukuru na aduane kura wabu aso asi hɔ na ne wɔfa ase bi efiri baabi ba na ɛkɔm dina ɛwɔ sɛ ɔbɔ mɔden sɛ ɔbɛyɛ dan ɔbɛma ni bi ɔba no aka kyɛn sɛ wɔfa ase ne baayɛ no na sɛ ɛkɔm dina nti waduane no ma yɛ dan ma ti bi ama no bɛrima bi onim yansa bi ane bumfu because ɔbaa no ɛpɛ na wale yɛ dan eyie nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛnyɛ sɛ tem bia na akɔ akɔhyɛ dam hɔ oyɛ dan mkɔhwɛ TV dabi ɛhɔ nyɛ cinema hall ɛwɔ program bi wɔ hɔ a wobɛtumi asiki permission afiri wakuma no wɔ ɛhɔ sɛ ebia akuma ɛnɛ deɛ show wei deɛ ma memra ma ɛdan ɛmɛhwɛ bi ɛna sɛ wokɔhwɛ da kora ɛnkyerɛ sɛ tem bia na tuamu daa sɛ ne kwa da kan no dabi ɛnkyerɛ saa nti sɛ yɛma ebuo ɛne nimdie ɛba yɛ ne yɛ nkuma mo ntamu a ɛde asomdwe den ɛba ɛna maamefo ne bi nso wɔ ha na ɔmo yɛ abatambɔne ɛne abahyɛbɔne to the extent sɛ maame no deɛ ɔnkɔ dam hɔ bio ba ne baa no anasɛ ne baa bɛɛma na ɔbɛkɔ dam hɔ no sɛ akumaa no ɔkɔyɛ bibi wɔ dam hɔ na sɛ akumaa no bɛka pɛ na maame no akɔ gyina ne ba n'akyi na okra woyɛ nipa bɔne ɛna sɛ dabi ti asɛm no na bisa ne yi ansa na wayɛ den obia because wo baba no no kwa awale na obi ede saa de ni di na enye wo de nti ye besere se awale no abusua ne ka ho but anye to the extent se wo te abusua fie kura muntu na mu nyina mo nsesa mo ne ma ye den ekogu edemo madam ne ho ofe kokko miss your friends empo ni di Webeck ento aso na yenye na yenwie ye ebi da so ho gidi se wa hyeda bisa broad topic ne wo ha ye beba bedom osukoda ya kyerɛkyerɛ mu ye pa meda ase ene wo kyenso ehye eche di ase efe pa Salafina mo da South Africa wa efe pa na ukuru ni ha ne aka na de ana waba o Mike Nico Mrs. Me dum fracas de ne say e kodum me amede yo ye beko so echieti for na ye da se pa minua ba sa issue we de me de me kwara adua me kura na senke be ya enware kura be ebusuafo ne de na ye better kra na say mu nyina wo better neutral ground okay chese me from experience amenya no na ye ben baby na ye ti no ne ye webusuafie o na eye ya eye den chese
Se bia sika kra ni fi a me ma metimi de nsuo si gya so a mani huru just to save my father's integrity. 1 and 2 wo sha atade pe enuama eyi enkuma asew chese bibia mo be bia na mikunu sika even me ma me so ade so okoton pe yes me nua be ma me ba ne sika na so me ke na me papa tronim we na nyankopon dom ye na me papa ko ye adwuma kakra na sika ba na ma me kai saska we obo me said dien ye de be kokko eto asase a de esi dan na so ye ti anya ye ne se bebia asase ne da no eni ebusefi ho enwa na sister ye didi ye den bibia omanitua bo wakra ye ahweasianen hwe senka ebeye yi a yemfa ne se bia yo me papa bomode esidan me ebia me ho hwen nti me si dan ni bi anase bia me plans bi wo manim anka be yi anka fasa dan ne han na kokko han foforo chese weni beta wa ma ukonya nipa bi a na eye natural say yemfa ne se be me na hwefi na afi obey abem sebio ye hunu se bia na bra ye onu nkwan no na hwefi ende owoyere wonma enti hwe no kura na eso beti ye hunu sa na obey ba ye na wa kenten so mi bia mi ken kura sebio be me bia ade nisika sa oba ne kura na bia e o support na nanso abonten de ye hunu sa anke ebeye papa na ebeye ya hwe no bia mpo anware ante na ebusuan fie chese even po se aso ananua baka so nkasakra oba na wontene no ye wone ma bia space nipa no onya space a otimi eye okay sisi akoye ose ye ma se hwemiu ye bia oba no kwhya atade bi aso ni bepie na de ne wa ye enso mi ke mi kunu pe meye ne den enti anke ne papa mu pa dia eni pe me niama me hu pa dia wo de se dan na eye chamber hall ye de wo de mo fa han sebia osika sem na ya se mo fa han na mo ko ene mo ko neutral ground mo didi obi anim eye ba wedding bibi ba mo ba 2 days 3 days mo ko dia wo ho ne aye ne ekọ enu kra na edi obuo ba enim de bia ye hu enim de be hu enim na eti ubuo so ai enu kra po no enye me bi wo ha hwe se bi ye se wo sika okọ eyi asa nya na asa ye friend say hu anya na asasa na so wo ye do be ye wiase mu ne manyina empo oboma ma me se me ba ne de ye openedua ne say would you to see the crown or better? Debbie, our real so this neka it's for mature people, and so if you are ready, and a bear man so a natural say, and the family on your matana fitting quarabrim into war ban warfare na oba. Even if a baby be cried, the agina which on to me declare on into what darum my papa would they slow here. Oka se wuna o family on mo just den cry and boy. Encourage no and they say oba wo last kura na wa montam fon ko handan na nyanko eno krampo nyanko pon tumi ma wadwen tumi pushiu e ma wankasa tumi siu de ma okotinem okay jo yeda say Mrs. Ewo efutu sonko a abedwafo nyina ede amayen na me kai wo se don't sabai ejumedie na wasuguso awutie ewa henkan 93.3 FM so no yede bra meme de bia bra no nduabo diko sese dumienu ebebo so eye futu sem a efa aware ho se wunyam ware ye se waware afin so waware ne nso ye kirewo kwan
ya obefa so ebema wawareɛ no asɔ ɛwɔ suban mu woni ye mu empa so agudie mu ne nyinaa ye kan wa ha ɛno nti no da bia ma wafidie no ɛna ahenkan na ne pankoa ɛna yɛwɔ ɛde ɛma wo yɛda se ɛno nti wo yɛ bɛma na wotie ya osempa wo yɛ ɔba nso a wosempa ɛno nti quickly no yɛnkɔ yɛn health tidbit so for today. Health tidbit dano ye kasafa enuro ene niema emema binom efa se omo de ma womo be ma no ayekese ene no ye pese ye sua bibi kakra se medically no ana se naturally no ye wo ways bi a ye betimi aye to enlarge the penis, the size of the penis naturally. Enkoye se me fair do na ma me be ma ye kese ana se me koto ointment bi na ma apply the afefa na me wi abaye hwurobo enu nti no ma menes fire fem e dey exercise kakra ne betimi aye ye penis na ye kote no ama etimi aye length kakra abeka ho se de ye pe yo ye be kosa da tie fase kote ya nyankopon abo bia uti anye ye aye ketwa kakra ana ekom kakra yesre ndo na eya doso hwe onu meduru na eyi ne ho se ya eya hode bia animu onu meduru na eyi kote ni yi ne ho a oboze emu kra anye de sorry anti bi nyina so pemen sa ne nyankopon aye no ne kon oboze na ebubom se sa odie no kra de ha ma se ne bibia enti ye be srem nduro no eya doso wo side effect prostate cancer ne niam nyina ye be srem at least ye hwe ehu yie kakra you know what you eat and bema kra de bema pegu ho a ade a wedi no uti sent ni wo mu enti ye be srem mema no ye be hwe niam a ye be di cholesterol no doso a ema intini so emusi eno nti kote ne sorry kra the real size na intimi mba because emoja na was say intini fam na a blocking nti kote ne size na intimi emba out nti esre si ebehu de ebedi eyi afen so ye exercises no ye be sremo o pelvic bia o fitu usisi ebesi wo hips honum side no eho me pa cho nye mankwa na exercise ho ye mema no mo fa mo dade no so a munya ho no exercise kakra emaye afen so yes the more udi no so the more exercise no run ho ba sene sa na nyakopon aye no ubon se obema o yere na bia o yere ni ni unche ubon se as a cut na shrink back it's the more I have sex no continuous yes the more I have sex no na kote na kasa size na kasa de yi ne ho ye best so say bema unya infection treat ye and na fie and to tonro na wonye because the more I have infection the more cut na shrink yeah it's your best shemo unya would whatever is the case now konya infection ye be patcho say ubeko hospital na yetimi aye lab test ahodo na ehu infection kro na yetimi ama ehu ndro na kote na anyera kra amaye yes so kote na enso sa na emi sa beguso na kote na kasa ayera enti ye patcho mumbu so kakra mai uta aye exercise no so wofu na be yera enti kote na ye den ebeyi ne o ye exercise na lose weight na fe de kote na so de pushi back kama ye best ren so say be ma utna se ye because posture no e ma kote na nkasa no ho wo hwe me ma kote no ho no eko showa ne ho no ma se obi a obenya kote pa no honum emu yedu kakra sa kote no fra showa no I just say he's not doing things right. One, eating right, posture and everything. Into your best share on so wo de ye best ye beka bibia de akofa kote no because obo ye ka say you see way natural remedy fire and the debia o down obeya into where the madaroma ye besre say niema ya kan nyina mo bedi so
amaye na nyankopɔ hyɛ a me atime di twa ne yi yo na akyɛ yɛda se iye pa Mrs. Ɛne enkyerɛkyerɛ pase ya wode ama yɛ kununom ɛne yɛ nua mɛma no enti megide yie sɛ mo nso mo de begu akwan mu na aboa ama ɛgya keekefoɔ no ebi anakakra bi aba bɛka ho na mekai wɔ sɛ yɛn WhatsApp ɛne SMS line no ɛyɛ 0594-841-044 wobɛtumi ɛde wo message ana wasɛm bisa afa hɔ ɛde ama yɛn afei nso yɛ streaming live ɛwɔ Facebook kɔsɛkye fo ahenkan 93.3 FM oba wobɛhu yɛ wɔ hɔ kama ɔdɔ ntaban dwumadie no egu so dendenden na wakɔ no akɔhwɛ yɛn live share na obi nso benefit from this wonderful program no nso share na on comment saa emfa emma yɛn saa jo yɛda mo ase na ɛnɛ sɛ de medi kan no yɛn topic for the day no ɛyɛ awadeɛ marriage ɛdeɛ bɛn koraa ɛne awadeɛ ɛdeɛ ni aware ya kan enso obi wɔ kora aware no wonte aseɛ ɛno ane sɛ mehyia bɛɛma bi hey brand wo woska na da kopɛ one day show afɛ ware ya 3 months na aware no ati nkensen na ati apɔtɔ na egu obi wɔ hɔ aware na wo kom no wonte aso ka sa aware no ane edie nko a enti wɔ kɔ a wonim sɛ wɔ kodia na emomɔkɔ na saa da responsibilities bi ɛbɛ mu a na afei na bɛmu ebu obi nso ɛwɔ hɔ a ɔno de wonim sa ware na wɔkɔ no ɔkɔ ware ne kunu pɛsɛ de edi kan na afei wɔ hɔ ana na se aba afei wɔwɔ fufuo wɔ yewe na adane ebusuasɛm na ne bu afu ne ho enti ɛdeɛn ɛne aware mɛhyɛ se ɛfi ɔsɔso ai prophet 1 ahenkan prophet 1 papa aware kra ɛne den okay yɛda ase na yasa church phobia ene de asem kase pa na obisa ofia no ene asem ketwa ene ya me kase kura bi mo wale okruma bebre enra so ebi mo ewale na ubisa ni pa krose awale no den ahweyo ntimi nkyerɛkyerɛ debi onim se ni nuan mo se onyini enti won wale eno awale bie ne maame sɛ ɔbɔ abrewa ana bɛɛma no ne maame sɛ ɔbɔ akora nti wɔyɛ no wale ɛno akɔ wale bi na anka the best thing ne sɛ obi akɔ wale na anka question ya wabisa wɔ anka ye misa ne wa wale na na anka onkyerɛkyerɛ mu so kyerɛkyerɛ mu na sɛ wɔntimi anya 80% anka wɔ sɛ awale no gyae wɔ sɛnde bɛyɛ a ɔbɛkɔ akɔsua sukuu na wɔba abɛkɔ no ne ɛwom because awale a school so be in more awale a school yewo kindergarten ena primary yesan ewo GHS ena SHS we are obeko tertiary na obi a wokọ awale mu na odihye ni tirim ze o mekọ akoso ahwe awale ye nso hwe eye da pem unya awale wi until say wuwu ayedai atitimu ntema na se ba ko be kwa akobɔ adwaman no kura bible kura nka se wɔbɔ adwaman yɛ gyae ɔse se wopɛ wade a enka mpo mo bi ante tra wade ho saa na muntu monfo enti ye besere se yenua no awale enye life bɔ se enne se ne yɛde awale aye life first no na manage se ne me nana no mo esi wale ye ho nipa mienu miensa na efie ho na ya wale kude sa wale no se odi wani to forma achepa enwu sa wale ni nwu ente se na showcase ye gina hwehwem na danda ye ho wo monten so na amanfo ehwe ya wale e ban sa obedru fie na ntokwa ayeden aba ma menka sa asembwe oba bi a wo wale ye wo mikrom o wale ye no within 5 days na wale no agu omo ekoye awale ni bibia wa solid them people your wedding card na eba no ene na enye fadi agro within 2 days na wale na eden agu adanya o se onim se be ma ni suban eden enye so atese na no ko ware ese akwete se asori ono na asori na didi nti o hia na enru bosom yensempo ena omoko wale and your brother in Christ, sister in Christ. That's amen.
anu 2 days na agu madam awade eye long distance ade a kyerɛ sɛ ukowura mu a ɛwɔ sɛ uhu sɛ so ye kowura wale mu a yɛ asɔfo no ye kan tam na ɔmo ma ye kan tam bi but ɛyɛ ye mfa saa ntam no serious ɛyɛ na ye yula fi tio sɔfo no bɛma wabɔ udin sɛ me ebi akwa kunkroma na ma gye so me mkwa kunkroma me awale ya me kwa awale ya me kwa owuo mu enkwa mu yade mu sika mu ohia mu amanie mu bibia mu mejebo until say owuo ebetete me ne me dofo dem entem na yaka so help me god near the stamp was so epanyan saa time na wo hye saa abo no bonsamu gina ho ena nyankopon so eden egina ho enti eho na mo wi awade no afi na bonsam be fa ne list na nyankopon so afa ne list afi nsohwe no ebe sha ase wo ho eho no ena se obetimi akọ kraswanya eho no ena ebe kire se obetimi ayeden akọ kraswan enti bonsam be target ade a be ma no nya den empe na waba oba ne ho no abeka kire se ukunu onim se we de na ni nye ho se fa so no me ade so obetumi a ode so okunu na ya no da ya na wafeli ni ansa ate na ba Nazir 1 no asa ba be gina na nam what you say enti ye besere se ye kwa awade a ye sinkete eyenketesie se obesi nkete se awade ya mekwi emfa ho ne ebeden ebesie ewo se me ye den menya abotre ena awale wo kwa ye wade miensa ewo se unsa tumika sansa fa miensa no se wo fa mu mienu kura obetimi atana awade na se baako eye abotre baako eye fache baako eye odo na tambia yeka LOVE tambia oh I love you baby I love you baby yebwa because odo no enye sane yesidi ya no eka no ena eya yede ye ka bible kire wodo mu o se odo eye ntoboase odo eye fache odo eye ayemuye odo na chese odo no se wo kire mu a eno ni wiase ya eda han enti o kire mu wia no aka kire se na ye nyina no ne odo no odo nyankopon na nyankopon so edon sense nyankopon eye wodo enti na ya ye wale ye ho no because meme yonyame because nyankopon bo me se ne seso enti meme yodo ena obo oba ne so te se ne seso oba ne yodo ena odo mienu ya ba be wale ede ne ntokwa ede ne menteme ho asesei na chese odo no a tembia ye ka no ye nyede ye nti ase enti ye be srese ye nti awale na se ansa na yakwa ede akwa shim ena me di blame ni bebre nso me di bibema ya sofo no because ye asol na ye kono mo nkyere yen awale no se ne tie ye se ko makuo panyin ni mu mpa akwa kyere awale no wonim no akra ne de akra ubisa ne se makuo panyin awale ne den ontimi nkyere because onim se ne awade no ne fall by den esitie enti ye be sere se ye nsua awade ena se obi eti awale ase na otewo misa ne question say awale no kra metimu ene sen what you say enye edi nko ne sebe awale o enye se etambia obedie ni ntia me wa nse medi no oboa edie ka ho but edie no enye no nko ne awale what you say because oba na nyankopon de na beka ho no there is a purpose enti nyankopon de na abede ababebeka ho ena oba no nso hu se bema na nyankopon de na ma no there is a purpose because wo hwe bema ne so ama bema ne so ahwe wo oba ne so enti se wo ho tochema awurade bebisa no sanso na bema ne so tochema bebisa wo oba no enti awale na ye wale no ye hwe because nyankopon ani ekum awale ho me kai se mene me yire wale ye that night na yeda gide na wale ye na night no da jono
o bompaye to us more than 2 hours owie ye wa hu say na wo bompaye na me bisan say adan o say adan dey ade ba me na me down na me hu say o bompaye more than 2 hours owie no ka amen and so when hu say wa adan wa bompaye meaning say bibi adan asi e wo hu what I say nti awale eye physically and what spiritual nti say ye wale a ye hu say ye den ye wale because nyankopon ani eku wale minim abrantie bi a wo wale ne yire omo eye weathered yibi oja ni besi nne ontimi enwale ye oba ne nso eja be ma no nso besi nne oba ne nso ntimi nwale ye saa de no mahu be enan enum omo people no wali jaya because entam kese no akwa kan ne mwurade no awurade omprema won san koka sa ntam hunu ni bi because akoma ene adwen na ekura na wo de kwa wale no enye den enye enti ye besere se ye ma abotre eni ye nimu kan okuru ni ye obibi a time na ye kokra so ai no ye wo ade bi a ye brief out eye exercise kese power wale mu tie se okuru ye wade a tenase din na twukomu no pushi aba o se anya hwe ye nyiri ncheye na ye wale ye ncheye but true niema ya den yesua me papa nya 93 years ansa na wowo one me mama wale ye more than 40 something years na mahu so mo mienu ekon ye ma obi betena omo wale mze omo ye den o di omo asem eda obehu se me papa betena ha wo bo ne nan wo fom ode ne nan bo fom ode ne nan bo fom na che so ne yire aiden akon ode me na mete omo ase me nya hu sa pe na ma ben no se olman ede enya wo ma me ene ade bi aye me se mfi no me ka sa kire no me na me di omo ntem asem what I say nti awale se wona oyiri nya asem a eye nkọ abusuafie nkọ bo obi amane se bra be ka me ne me yiri asem eye nkurasesem mumienu mu ni mo asem ena okunu se obo efu oyira ema awia ema me yeden emetoso aye se oba ne bedi bone ena wo yiri nso se ukunu ebufu a ema awia me yeden emetoso because se awia betoso Bible si ye mu se ye bosonsum ni enu nkwa se wo de wo yiri ho asem hye omua to the extent se wuntimi mpo mfa nche no e de adenko ebi wo nkra mpo na adi ebi afafufu simi so ena awurafie baaye wa anase ebi anana ho dodo ema eya mema yen study ma edu ba bi a obi wo ho ya ade a wonka nti se onya hu se onu aduane ma me na se wo ba na se aduane ni nsi ho a hu se na bibi nya den enko yie ema obo nya den efu even se obu fukura eni kwa se o mani du wana e wo se okwa bonten ko pa aduane ba mani di enti awale eye suku se ye kwa yenko ni ye na nyankopon edi nhyila abre yen amebi aka ye ma ene ye nchirima nyina medase yo prof 1 yenso yedase yi pa wo efutu pa ni efutu sem encheche pa wo de amaye Mr. Ebi mo de mo si mo ache nti oh yesi munche bia sao my experience ni wo ho oh yeah of course because tawa me ngware e bro no bia na mete so enkrofo no omere no mo kwa mi anti no mframe so geni odi awaresem aware senior your friend no akanfo se aware ake say ade ane kwan wa tin enkusi da enti ne friend say aware ana say ohwe kawa ye de wedding na around to we be say e pa eko say any baby starting any baby eti enti se wo kwa aware mu a no wa wadwen say akwantu na me ikutu no eye kwan a ewa na se obi enso tu kwan na se kwan ne wa esese usiesie ho wa ho boaboa ufe bibia be ma akwantu no e de wo be kwa akudu si e kan ware a
aware ɛyɛ nipa mmienu a ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima ɛnyɛ nansɛnsɛmfo a yɛtetetete ne bia agyimisɛm no a yɛtetetete ne bi no ɛnyɛ no bia because we yɛka yɛntɔ sɛbe yes agyimisɛm no yɛntɔ sɛbe ɔbaa ne bɛrima a wɔn ahu wɔn ho na wɔn agye ato mu si yɛba ba bɛtena na yɛabɔ bra yɛn nkwa na nyinaa nti yɛn nkwa awareɛ sɛ mekɔpere dwapadeɛ yɛn nkwa awareɛ sɛ bɛrima no wɔ sika nti anaasɛ ɔbaa no ɔmo fie yɛ nti dabi sɛ ɔde saa adwene no hyɛ wo tiri mu a awareɛ no wobɛfeele complete ne mmom yɛmmienu no yɛrekɔ akɔtena ase ne yɛabɔ ɔbra ɛma yɛbra no a yɛbɛbɔ no ɛho aba yɛmmienu ne yɛ mma ne yɛ nananom na ebi nso aso abusuafoɔ so nti no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ easy saa nti ɛsɛ sɛ ɔbaa no gye to mu sɛ bɛrima yi a mene ne kɔ akɔtena so mɛtumi ne naatena ne nkwa no nyinaa ɔbaa yi mɛtumi aware no akɔsi ne wodam anaa meme wodam ne ma de bia meka saa asɛm no sɛ ɔbaa wo kɔ aware a fa hyɛ wo tirim sɛ awareɛ no a meekɔ no meekɔbɔ bra na mahwɛ me ankasa me ho number 1 na mahwɛ me kuru number 2 na mahwɛ me ma number 3 na bɛrima no so fa nhyɛ ne tirim saa sɛ me so meekɔhwɛ me ho na mahwɛ me yere na mahwɛ me ma mehu obi a ɔmo aware na bɛrima no ne nsɛm oyɛ adwuma papa nkasa paa ɔmo wareyɛ afe ana n'adwuma sɛeɛ nti sɔbaa no wansi pi wobɛsi dan sɛ wohwɛ adwuma no na bɛrima no ɛwɔ ne nti na aberanteɛ deɛ ɔyɛ adwuma wɔ bank aberanteɛ wei deɛ ɔyɛ adwuma wɔ bi a administration office ɛno na wohwɛ ho a tama yi sa no yɛte sɛ ɛsɛ obi adwuma wɔ bank obi adwuma wɔ administration office a ne anim sɛ ɔmu sika deɛ ɛhɔ koraa na ɔmo ho kyerɛ ɔmo sɛ baabi nokura paa na mɛka kyerɛ mo no ɛyɛ kootu kɛkɛ ne air condition mu na wokɔ ne sei ni nti awareɛ no ankasa naa no first and foremost sɛnea ɛyɛ berɛ aka no ɔdɔ ane yɛde kɔ awareɛ no nti sɛ meyere yɛ adeɛ a meyere yɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ a mebɔdwo so ɛkyɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ me tan koraa nanso ɛnam ɔdɔ a medɔ ne ne nti mɛkye makoma na ebi akyire me ne na akasa sɛ ɔnyɛ saa adeɛ no bio aberanteɛ adeɛ a wayɛ sanka nyɛ sɛ me kunu ne paa nka adeɛ a mede bɛhyɛ no nanso ɛsɛn sɛ ɔyɛ me kunu nti memu ama no na megye obu ama no sɛ wode saa suban no ne saa adwene no kɔ awareɛ mu di a ɛneɛ na wawareɛ no ɛbɛkyɛ paa te sɛ sɛneɛ na manager aka no yɛ papa no mu ne yɛ nana no mu no na wɔn nkɔ counseling nanso na ɔmutumi ware 40, 50, 70 years na ɔmote awareɛ no mu me nana bɛba ɔware bɛbɛ sɛ 6 but 2 ana ɔware wɔn a ɔmo yɛ official wife ɔmo aka ne bi ba na ɔmo ayɛ den ɔmo kɔ na tama misua no sɛ ma na ɛba awareɛ no nyinaa obiara ni hɔ no antimi yɛ adwapadeɛ on her own but na me nana ba wɔ ne kookoofuo nti one day mene ne koofuo no ɔka kyerɛ me sɛ menim nie nti a ɔno nko ara na ɔwɔ kookoofuo wɔ ne kunu yere no mu nyinaa no mu no ɔno na ɔyɛ ɔyere panin nti agya mmabaawa ne ba a ɔmo yɛ mmabaawafoɔ na ɔmo aba because me nana bɛma no wɔ sika that one deɛ don't go there no wɔ sika paa obi a mɛfa no sɛ ɛtumi ne kuku kɔ shell ɛkare bɛyɛ 30-40 bars at a time deɛ saa time na gye sɛ ɔyɛ bɛrima ogyina ne nan so because sɛ ba sɛ yɛayɛ adwuma awie agorɔ bi aba na yɛkɔ a afei na wokɔ bi sɛ wokunu sɛ
mami skara me fan koto we yo mami obi o bo akra oboru ani dem a we ni sika eti no to mana ni bo den we area ho no no beto nekli na ni bo den no eno no beto eti no se ne kra no mo ko bisa be ma no mami sika nkoto we na asimasi a shewe pe na adane ntokwa because asimasi no wan kwa nko bisa ne ye de man no enti na the secret of that aware na ase ya no na asema me na maka kire me no enti no I think say aware ye enti ase ye aware ye odo aware etu hu ache so etu hu ache na mu mie no mwenya common goal say kwan bia so no ye be ware akopem awieye kwan bia so no ye be yeye na kwan bia so ye be hwe ye ma omo mwenya asetrapa me de bepem ha na me sisa to aso da chin yakem bio yo Mr. AB medase ye pa etifo to hu foi mrs Miniaba na me braka say our school sa school we wi Dabi. Sa school we wi da because oko wanim nyina next no exam say eba oko wanim nyina an experience bi ani ba bia ase oko wo no second born say eh ma woda o enso we die hwe experience ani ba bia asa fe ni ehye nyina ase na eniema enne emba ya ba emma ne eye din ma yen say yemfa odon kwaware dodo na be me wo ska o ti me ware na menye japade obisi be me enche obewu nti me kwa ordinary japade be ma me ye expectations are ye de kwaware mu na sabiom eye emma ne wie yem bone ye nche ebia but enema bi wo ho a se bia minim si be me bia nipa bia so se na hu no abonten na wo kɔ ne kɔtena so a eye different enti se bia abonten no ye show a ye obeme bi wo ho onyi sika ma na yiri o na so no ye show abonten enti se show no ye wa abonten no na ye papa yi ene me ware no be hwe me no wo hyeda de ne ho akɔhye na nyi se amba kpanya yi e ba pe o se ware me sister ho sese be sese wo no obenu okomu na abehu enhwe life na nipa ne elbow abonten no se wo do nipa no se nipa no do de wo mu ne se ye do ye hu nanso se ye do ekokotena we face the reality me do wo do me yaware afi yaware odo na si nchen o ye face ye wo bi ono tena dem 1 week 2 weeks kra na ho ye na hyi sa ni penso na wo akoka ntam o nipa ni nyankopon anim se menene tena me kwande nyina ebe ye ni enye se wakoka ntam ye wie na bra osimi de mi fie de ye te Pepsodent free to wo so de ye te free finfin Argentina what if you Argentina what if you are you ready to sacrifice what you want for someone else? Are you ready? Se wo kwaware mu nim se why bia ma ware braso. Are you ready? Bia mi fie ye de nantwina mo nko na ye aduane. Ana se mi fie ye de aponche nko na ye aduane. Are you ready say o kofa ye engineer branti ono open ni frame nam no? Are you ready say obe sacrifice wo nantwinam ana wa ponche e de ama frame nam yi? Are you ready? Bia me nim say me kodware na pa bia toilet na mete dobisi na mete so no ona me twitwi me se be me so mpe. Are you ready to sacrifice it? Sacrifice ne se bi ade a wo pe nipa na mpe. Are you ready to forgo? Bisa hu sa questions nyina me kuna me ko ware ni on pet trousers ya chimp na ekuna ka chem so on pet trousers enuti ma sesa ama no se me share skirt enko a aso be me bomode no ware me a my ready say trousers na me sha kopim se mewu ana. Are you ready? So when you're ready say obe sacrifice wo niema bi sometimes cry when nije dia when nije ho pa
Be a open moso, be me so pen moso. Are you ready say? Obe sacrifices am moso ni nyina ama. Be me yana. Ana ama wa warrior. Sa hey dondo ye dondo san enwe ya waregie no na warrior nan kasa ne taton one day show ebusiafo ye bedi anom kama na ya bosi ama na emomo kwa echinsem no lady because me o se do mi hu aware time ye ware wie sa nwumre san night no na mi hu aware ana mi hu aware me say do se hwe se na na ma na e park ye no na brush ne e ba akope brush ye ba ko brush mo esisi a hwan na be use na hwan na njutwi ne se hwan na be ye o se hey sister fetwi uya me so me de atwi o sa fe de me hwe bra na nim san me wo so me di o se bra se ne ti so for ka se u be ja wo na o ja no e ka se die sister atwi na me ntwi me die na yenko it's our real dear sacrifice yes yado se na yesi kan de bia no odo no wo ware wie pe ete enkura be mu ayerade no odo na ira afi de na ka ground so de ye pa macho see ya warrior let's marry for the right reasons Inye be ma owo sika o na sebia to renchem crate mi ba ma ni sika no stimi hire no oba are you ready say be ma sika hire na obetimi agina ma okunu ana se sika yi ebia wahu ne 10 grams sebio se bibi kosi na ne nan ye bubua are you ready say wo be gina ma okunu yi ebia ne kote na gina so ma ne di opemen atorenchem bitimi si Bemi ontimi kra ni sisi wontimi mbu are you ready why you ready say kwatie ya ebu ni mu yi obetina ho ana nyankopon he sa nneema we nyina say ye kase ye bedwo wo dwe ho nyina si now say nyankopon you me de wo nyankopon wo boa be ye sa nyankopon kasa be hye wo den na wa kɔ awe mu na nyankopon adom wenye ni je eni ahosepe ewo mu eda mu nyina mas yo yenso yeda se abedwafo akonofo ene de tiefo yesua de o don't tabai mekan se eye adesua de enko a wunya nware ya wutie bia ebeboa wo waware dada nso atie bi ne mponi eme nko yi a fatoto wakwan eyie ene na me ne makuma bi bonkomo wo se akuma me wo ba akokra de na eye na mienu bae miensa bae nan bae kra de mi kunkura bi okro so mu kra na mbuofu na ne ho kra ye mahi chese eniema esesa wa awariem enu nti no wo kwa ye wadwene yie se me kwa aware o enye se me kwa pope enye se me kwa pepe popo obi nama wo hu se wedding gown ya hange e wo shop bi o se atade de e be fata me kwa do aware enu ti da ko pepe wonya peja fla na otoi na ho no obi aso ona be ware next okomo acha aboso me yeso mu gina court aden mesremu na ne kra yefro bebrebe na egu kra cha efie de no da bia me kan sem bi se efie aware no emi se eno ne che eye analysis bi amaye omo anhye da nye se bi a wedding ni gu temo da bi ni nyina yesuban ne de nanso aya na wedding ani ne doso dodo Poppy ni e shani nam ha ni ewura ha ni esin ha na chese hunyan afi obewie na nadwe nyina sei botaye ode kwa aware ni mu no na afi nadwe na ye kehe mesremo yentu ye ho efo 0201944485 0554820910 ensio ato ewie mu aye fom oba yefre bibi courtship yefre bibi dating wo ye bia na so botai ben ene si wani so wosa courting na wo ye no botai ben ne si wani so e wosa dating na wo dating sikanti edi enti eyedi ebe enti a yo wo fra enchia no eye odon taban na wagye so se me to akomedo enchen hello odon taban
Me pacho wudi any baby a ufre efri. Because I free asane. Na so am ka no ma ya pa. Yo. Efuti onkomo ma na afi no mo be ware no. Mo mu ni secret. Na se mo mu ni be ma ne ho fechi. Ne mo hwe be ma na twenda fo. Yeah. A ho bobla no mo ne wale. That's all. Yo. Yeda say ye pa ye bra wo free asene. Hello. Oh, don't sabai. Utu akofa no ano no me pa jo din any baby a wo free. But me the Samuel Aprokuma say bra Samuel boko de. Yo. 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 Yenso yeda say wo free e di badwumadi eso. Hello. Oh, yensa entimi anka ofre for way. Hello. Oh, don't sabai. Nana ba ko pe. Nana, when chifo nyina ho ye. Yo, Nana, mo adwo nche enkoma ye. Me die wo mo se. Aware. No, afi ni kwa ewa. Afa. Bani wo no. Na anza na ba ware no. E busa. Afra wo ba no busa. Dem ma se o be ware wo. Na ono so akobusa dem ma me no. Te asuma size o ba be ware wo. No ni atase atu oba no fo e wo fie se wo ko. Enio bi awa wonu se ye fie nse emunye ti wo no otu was na ware e man so ni etu no fo esa na omo atase akọ atase akaware no wo fie asunpem boko omo dia akotase na bema kukoni ni bo mama na ye dwuma tin ono be wo masen kra no be to do bi kra no e be man kra ye dwuma oni akoda na so na yiri ba no kuta na ne kra me mu bi akwabe ko ye dwuma ni iska ko ware oba no na ni mami be me mami ni ko fo ba mo be ya ti ni wo bu so a be me ni wasa fe wi a kire no be o so ni mo Tikana be ya ware ko be me ko to no se be ni obi jira ho be ti ni ngu ni kun da ga so be me pre na ni ni bi ba na ande no kwa fe o be awada akọgbọ ni pre mama oni ni yo be me ni ni ai na mpe ma ekem no hu oba no ama ni ni o se akua na o ko e yo je o se ni mai ta ni se ya te o sa ne o kwa na ntie na me ne me bra yanzu e tu kwa se oba ni ja no de sa sinki o su na ani bre bone ada wafa and the man no titru the kasam nele someone ali at the house so when you be yama be man yama no the mama de bro when you be na onye ne man e du na be me na fe be ke na da ne sanu na ko e ba the titru e man no ani ye pre me yo e ma dia ja dia ba kan dia no fara sara me ma na bi so wa no kuma ma dia ne wa ma ko ma de me dia no ai ya aso to na ba na so ko wari ya tu ko se e so ba no asin che mo ko ye e do embu na anam ni fre ya sra se e ma me ko wa dia ya wo mu ko no me ma so ani aje ni sino no ama anya wari na nye deda obi aba wari tu enye ye ano asema yo Nana
wenchi yeda se ye pa se o Freddy ba dwumedie so na wabema ye futu a etise ye nua ma ye nua mema ye gidi se mwatini ye ma because emma no ne tai ka me pe TikTok emma aduane TikTok ento aduane entua school fees TikTok o kokano wanka ne ya na ya asem but no credit ye baako emema ne bebre wani monyam nanso omu ne adwumanyam emema ne bebre wani monyam nanso omu ni sikanyam obaby wo appearance na no wo hwempebe mo ye TikTok me pebe mo ti sei da ko pe na sebio konya kwansha na nanim ikobusi kakra bia afi na sister abemabu opie kroferi so odi ni bedi nachi sister ahofe ento aware ye wo mema binum a wo hu omu a omu wani monyam omu wo sikanyam omu wo bibia but sometimes obitimi ka se bra we pa anti oba we no timi ware no hye wonim ne ohu oba ne ho ono no ye ne boafo enu ti eni sika echi na enkonkofa ne wo mpe emma wo ho dwumadie a wasungusa utie eye Odon Saban ewa henkan 93.3 FM so yes stream live on Facebook and so obetimi akoho na wakohwe yen wo ho fe hello Odon Saban me pa cho ma wonne ne so kakra ema yen te won kan ye me pa cho yen te wokasa ne ye sana oni ni fun ete ebuke no okay ebetumi a na madam oka onko handa yo ante saadi anya wale omani mai obeti baadia onya ne sa awon to be pa yo me pa cho yeda se ye pa se wo frɛ ede ba dwumedie so yo etiefo yentimi emfa ofrefo bia ebrim fi se ye bre no kwa na eko na ene yen question for the day no say sex position ben pa na wani gye ho se wo ye wafo a fi se wo ware ye no ye kra ye hye Odon Saban ase ya cheche styles bebri emu de he na wani agye ho na mpo ye de ani mu nyina na wo mpa sex position ben pa na bra ya wa wo se we de medru heaven ana se sister ya be ma wo se we de bebia medru ne de me sane ba fom bi ma enye Mrs. Wana me de be shasi efie so bi se wona me frɛ wo se Mrs. Ka na be gina efie n'anim o wo si oba ma me mre kakra ba mo nyina bi edi kan de free mo so Mr. Ebi pese odwane one day edru one day no pese odwane kakra nso Asa dogi ni mu nyina mepe dogi ni mu no the obo Doggy is doggy. So whatever doggy is. Doggy ni mu nyina na make emu nyina. The obo beto no. Ne the o peja ne the o da pillow no so no. Ebia mepe. Jo ebia Mrs. Epe Mr. Mensa me gidi ye se wutie dwumadie pa no de beka baako no obeti ares Mr. Africans o de eja oba ye nche on say de wase ne say fi se ne ye back or stream parables I said resident will be sad and you so sa ama Miss Webeck dia me de pa ozo bede imbo opedogi mu bia bi na e friend kuntun oje no kuntun oje na duabanchi na sintui mo se po utu frimu a are ekroti mita e ko ne hu yie pa obeta mewa ona oni je ho mewa obetupo mo o dia no ye ka we ba dia ne ya ti chire bu ma no na mi bisa se
I didn't know and crama no more page in our sir. Or more who said, on a debut of You are running away from the question. no, I'm not running away. As I'm saying, lady, Debbie, Me Mitchell Mamma Naba be see as him so. Now, some more woman woman and and Joe. Go straight to the question. Why should I go straight? I mean, teaching on any day. Well, now we say a dear Bimpona me pedo. Sex position, A dear position, being an ope. Mo, on say, Oba, dog in the impo. Obviously, as a mom. Oba, Ode Netoha. And my name fat ne cocoon to be biaso. On na ho flat. Alpha coconut flat. Flat. Dogina. Ne one said dog in the obe pija otono beba so kakra. What I say? Obe pija otono aba so kakra. But we do the ho flat no. Na it say ne wo buy ne nani mo kakra no. Now they are furniture on say true. Semeti ase a ebo no eda ho. Oh they flat. Na eto na baso. En fact on ne maso. nipa on na ho flat first in your food that way. Na fa ehon so lie wo pa. Say etwi. Mo dekeke. Etwi sire ni mienu no kra. Ena etwi hwe no Mo. ho. Emo ba ne hu se why you be pay. Ed. Lies I don't hu ne say. Nti me Be no na mam ho bantem. Say ntwie no dooso, friction no dooso. ntue ne dooso. Ohun be bantem amadi kan. Oh, yeah, very short as what men try. Because when you're penetration. Yeah, especially say obano or backside. Exactly. Oh, yeah, short that man try in America. Maybe an minim in America. Ayo. The friend is over to Bobo. I just said the nice so. Oh. Now, what they are manachino. Okay. We are me pitu. Okay. We are Stay biya, na stay biya the bat. Where we no. Na what pijan 9 million no. Okay. What I say. Last week they ni bia. Mo now dia okay. o dia gu okon na wa ba chiro. Last week they. Mo eno sa no wi na say o de 9 to 4 ma. Oda papa. Mo it is a style no. Come up pa. To me no manage ho pa. A chere say o boss as ayi ni wi a. No obi as na sa style we mu de. Ukusua wo. Esa now slow. Na utimi say utimi siri wo utimi na o say bibia dey akolo nti na uni ha wati ni nyina mo nti style a emede ena maka no na wo ye no ni nyina ni emede ne so da ho no atani ne kon wo na chi na o fina no so aka ho no lai wo mba lai wo mu dodo ene mekuma de wabeji nani ena oko Mr. Ebi Mami mama na wakana say what do you na what is say what you well me ankasa na no baka sa position bi ayo okay mommy They be the opepa se ade no me ya attacker ana wo body defense enti attacker ne de it's up to me say kwan me fa so a me drew amama kwa ko shegu no so ho enti whichever way a obekọ ne bia no me nim kwan me fa so a me ye na but o say oba no the other end enti no metie wo respond no say ekoyie ma wa na say enkoyie ma so but on the good day no Mrs. Webeck person we can be oba bi wo ho a owo style e bono no anka say we say yes and na de and na wo so owo style wo so ba utimi say and then no timi koyie but on a good day no ana make us on the stars na ya na area na area bia we din a omo de frɛ din be na wo de frɛ wo de okay ewo 2 stars bia on a good day no and on I am a pen
aha Send me your friend back low floss mo. your friend back chronicle now Becca low floss no and at the same last week we discussed it. Yeah, can I say? Unfortunately, we meet your program now. Mama may take a crowd and film that. May I rule? And I just said you know my media near me. Anyway, see no. So I don't know. Say Oda Hot Flat. Your friend, what's your friend saying? Bemano. Oba another Hot Flat. No, what's he saying? Yes, I send you. You're very good. Yes, I send you no. But what raise you with 9-2 na bastro like already bicycle beside. I know their friend said low floss. And chronicle no se wuni ahon dia. Onye. Ana so oyere so e wo waiter mentemtic. Because chronicle no say ote empana no see. No ba no aba betena wo so see. Na wo na nsi form. So no both friend at a point in time what page na na ho see. So wuni ahon dia. Mr. B was skills. Mr. B was skills papa. Enye Mr. B kwa mnim say die kura chronicles wo. No me pese me say so back in park ni nyina. Na say bra kwa choice ne ba. Waba. Okay. Na wa try ne say come up. Come up. Na ba ku biem no so mama kai ba ku. Grofos grofos die. Yeah, what say Wala dia kasa. Se say ya ye kasa yi. Obi mo ahya ase practice yo. E kire do se na wale aso. No pre. Hwe o yire no mane na mpa ne so practice. Wonna me hu se ne me. Onna mfinfins encrosso empanisi. Encrosso mpa. Se ne be ya ne na ne be ba form si. Hwe ne to na be si empara no si. Na wo no wape se pillow bi a now they are to form na ne to number no gauge u gauge a ma ne ntom from mesrew u gauge a ade na hwe me se wow u gauge a ma ne ntom from u gauge a se nti no uko ni slow ya na it se ne uko ni speed kakra no it se ne wato car di ache no we ni nyina no sa star no wo ba na won sa ba kon so enam ne choba nanim na wutwi na wo bo wutwi wo bo be wi bibia na chese but the woman say on the style we come come up the woman say ye mema na wo so omu hu se odie no ye the temple na edi one for temple make a temple a make a pa na ekono pa as wo kon kakra na fi the wa bon pa say I say o revive pressure dia baby na fi the wa sa slow that temple I know sa no wo ba that temple no bom it's nice and I feel so e ma no so be ma ne bu ne mu a wo so busia no hwe eye de papa o bu ne mu na wo so busia no e was some warmth bia e de back ma se honom no e ma bonde no kra e rade e twa no difference ni mu e twa bia ye twa na so sa na ba isu twa na me atwa no ye twa enti no be ma ni bu no so na wo bu bisia no na aye na mpana so no kosa na na o titush tash tush tash se obo ba ka bi koko fo ni onyina ka se na wa na fo no onyina se o se se bo akese eno sa no ko speed ni kakra on se card ko speed ya na se uhu porto so na se speed run be na it say you slow down na kuma ton no bo slow down udu aspas no sa it's o experience no o me no nyina mo experience no etefo ai odon taban djumedie de say ya ena ye kono eso de yie na yetie no na ye practice na ye de siesie ya ware ye de aboya ware ho ban ofi say obi kunu
mafie biem because of style baako pe bi ababa wa bi de ko man mire bi je se be ma ne da ho a wakaya na nadwen nyina ase na se wo san sorry no ko enti ma wa afo yen sorry nyina ye na so owo baako mienu miensen na ye no nche sete da changes ebeba nipadua nim nanso bon ho modern ase wobetimi ahye wo ho so na wada wo ho so na edie ni mu styles ni nya watimi eyi dada bi na wonya bi da mpo a enwumire ya ye ni bi afo beka se enti wonim we nyina ye na wonye no sister ompie biem me bia na nkọ no onko biem afi o china bo sade chin ya wo de phone ne be ma se afia o da je ne delete number we free so am de get yikura ha ma dream motete me life yo odon taban jumedie eso eno no me de 5 minutes ma etiefo style ben na eye wode odofo eda wo nchen kan bibi na wo hu nia wo pe oba ukunu ebeka na wo nso waye ama no ma mo bola no na nso papa bi na ni bra bre hello odon taban no me pacho sex position be pa na wo pe o je nu bi wo ha oba no nya no na wo bo no na wo se oba no ne die ba be ma so die ba na se o be ma no chimbre ke no ka wo so wo tia ho me a be ba ko na fe no ba no wo bi chi no wa ka ya se afi o ba ka se na de na kuso na wo ke no afi o be na wo be na no na die wo so me nana netina na utumi ebo sisi anyina ubo pa o nyame adom abeda beba na ba bezana na de enim se wumfie no kwa enim kakra but ubo nso a ebeboa ma wapomudi na sipi fi se edie de ehu hia pa ndako meba mo aya abranana eda kapo sunu mienu na nya de oche ene nana unya kura nka ye behia wa ha dodo eba aya abra na me na nefre abo ayo se ne oba kura na badwumede so apon a wo baabi abedantie ni hawo nti nana ya abra oni baabi da kura baba ne me say bi se woni baabi da kura ba obema wodan 8 years de wedding chini ni bi pa nti wo se wo ba na wo so be share wo experience e kire yen nti nana edrono ya member yuso nge enye no kre ya media ma wono no afa ojo anu wajo egu yo nana ya da say iye pa nana se akabo so mi enu na ese December mu ene nana o birthday there was say odon taban crew yetimi edi kakra ema wo yo ye twen nyame enim hello odon taban Jamani erade adokro number sex position be na pe edie no emu de ewe hipa no ani je ho nyekwa kunkroma oka bebre o ni oba no butua na madam panato flat no de tia show na wa afaneti boko ya nebe je no nya oba no to no mu di kakra obo ni nyina na obo so obo to no so ta yo enti we yere da won chen kose 0201944485 0554820910 ediemu egu ahoro ediemu egu mu ahoro pi emu de he na wo pe enye obia na pedogi enye obia na pe side way enye obia na pe Yesu asenduam enye obia na pe sintui enye obia na pe gina hoje enu nti wo ede position na wo pe na yenye ne yemfa yen sex position for tonight no entu ja ne kwade ya buruburu bi so yen sex position for today ne kwade yen penifo edi kan abobobobo bi so because freakers there wo kan ho erade also
Edi krum. Hello. Hello. Oh, don't sabai. Yeah. Me too a comedian. Me ba cho ba me so me too a comedian enchen. Yo. What's my Joseph saying? Me too a comedian chen. What comedian? Aha. Udi ni baby a free. Yes, let me play. Make a separate walk. Oka sefra abo. Edi mu position ben na weni eje ho. Me dey mu position me play doggy style. Yes, a dog in the mema no mo pepa. Kamo yen so enche na mo ho aba o. There you me doggy style dem me wo be 2 hours. Hey, Jatadi. Obiba. Kampo. sa ai natural a edro bia enka ho. Dabi edrobian kan. Ene nyame ma wa hoden. We no dey yampa ya girls ni kwabusa. Ene omodos. Bre you akukudro wasoro. Ombola baso. Ene na bre bia na friend Kotifanta ebini. Yo. Ya chede nyakufon de mame. Me wo ba ma no se fe na nkasa. Na we so ya Talent. Elo so the talent no. Ene won so talent no pa. Enti talent bi won so a who use bro so edin so ba why enti me pa talent we dey te so ma me why. Yo, me talent bi wo ho a nyame de adom but edin so ba enti te so kakra ema me. Yo, me da say so free badge me dey eso. Hello. Oh, don't sabai. Me abacha masamba mi akomedant. Yo, mpacho yeti. Udi ma de nice pa. Yo, da say. Almost a money link of my obabi oda okwa. So. Money come my no want to. Ni diwo. Yen link na wo ware na say wo link na wedding keke. Aye ware on. No worry omo. Na say wo ne dia ware no mpe oba obeda ho kwa. Pe de obetimi edi. Yeah. Oh. Yo. Link up no my why. Yo yati. Ye da say ye pa. Baby. Ba che no da ho kwa. Yo to almost we da ho kwa. Me say bi na wo ka bibi. Ebe me kan bra no o pa che se no da ho kwa. Enti ope almost we da ho kwa. I just ope awale. That is it. Already way. Mbesi. O say empranche Nti se me tena se yi pa dia like empranche ni bi wo aya nkwa wale. Like maybe a member na e free no. Maybe ani aje o contact me ba na e free no. Na te say na date rush. O mo yem na just say a link wo. Say me tell the question na see ye. Em say bibi sa na o pe. They say odon taban marriage. You odon taban a rush. Number say no me na me heso. On beba counseling or prof one ho. And kebe ye come pa a nice initiative no dia banana at least at the end of every year no cry it minya couples me no cry every odon taban mo I think say anke no so ebe boa yen yie pa enti no ye de beko adwendwen mu na yen so ye hu nea ye beye yen warm up for your wonderful sex position me pa chow say o partner eda wo nchen say wo kunu eda wo nchen wo yire eda wo nchen obema say no na wo yire ni ho na wonya blue balls a ene wabeka ho nsa oba na watwimu nyina wo de aboda da timodi a ene pedie se de bia meka no wo de Saturday anwumre pedie fire surprise why wa bre ene wa nkwa adwuma mesrew ene eye free day na senyame awa me na me koton grani mo bobo na me ye akwankwa na me kan senia akwankwa na me no denio debo temi sema kuma kromo bobo sena matu petetu akwankwa na me kan seni akwankwa na me no denio debo temi sema kuma kromo
matu petetua. Ay, matu petetua. Obakwengonza, now go can I say you? Name is and then me kwamberam, me trouble bas, nakabago go. I, me mami aboko. Aquanguana me can say. Aquanguana me again. Now we warm up no ye warm up me gidi say dware de mo dware dadaada enu nti warm up ni mo a na ye wo pe wo G string kama bi na share me pacho enwumire ye nko ni B Foster sembia ye mpe B Foster bia wa ha sei nti se wa hye B Foster ka ho kwoworo kra na B Foster na twam na pe G string bi turumutia wo bi bese na fa hye na ya no wa pedie lazy wo su ni bi sa obon se etwe no ebomu kama sa na yenko ne sa be ma ho so pe boxer efe na enwumire ipe de hye de wo hye no na watwimu nyina enko fe no enhye mesrew hye foforo na yenko na abe Fontaine Time Facebook yenua Elizabeth Safwa wamayen love emoji Elizabeth Yedase Yepa Afenso Obin Tutu Oze, I'm watching you live from Kaswa in the central region. My name is Obin Tutu. Greetings to Seth at Achim Ariaso. Yo Obin Tutu Yedase Yepa Seth and so say what say Apia Maxwell or say good evening to you guys. You are doing great job, but my wife wants to join you your discussion. Can you drop your number after the program please? Yo Bra Maxwell Yedase Yepa Yebia the number no ebetuja na wapeke na enkomo bi ewu bia no yedi brojo or say I'm watching you with my wife brajo mon hwe ni ye pa na sex position e be kire ne nso no mon fa enye adwuma ene de woyira ma wonu nso endiw na mani enje na mon hu sampa odonta ban edi ediemu atenka foforo ena eba afe Mrs. Doris also great show and Elizabeth Safwana was sign amaye emoji no ABM or being tutu or say I'm watching you live from Kaswa ya kind dada and Maxwell then so ya kind dada yo ya unye warm up ni nkwe and a sex position no a man on top with the battery mo no an ye de dada na ya ye hye den nimu no Yesu asendua nanso wei eye romantic Yesu asendua enye tete Yesu asendua na woda ho sin sedua ni bi enye ne woda ho din se saman ni bi da bi wei eye Yesu asendua ahokeka ewom Yesu asendua hit J Sport Yesu asendua be ma no ebebo brimbrim Yesu asendua oba no ne tweba no ebe woso na bo brimbrim Yesu asendua mu ebe ma etwe akasa na ye kochoro obo se bibia ekoyie ewo ho yenye wo map feel romance no enkoso sa romance ne nkoso na wo suso ne mo na wo miamia nufuo no na wo num nufuo no oba wonso wotia no wode ye den shuwa no wode ye den suso mu sa suso mu boko enkomi ama ne mpayo
so mu boko na fe wo oba emema no omo so a wo sa enchemu ho omo nan enchemu ho sa no omo wo atinka foforo bi e wo ho ase hwa na se ho sa no wo do nsa eso hwa nim kakra slowly na se wo de kɔ ne hwa na se ne kwan na link to hwa no in between the hwa and the anus no wo be hu se ho kakra na lai bi da ho na me kire ne to ho no baby oja ne naifa ne nyese ne tu ni mu o baby oja naifa na de call light ya na eda ho de be pim hwa ne ho no me se fa unsa fa ho kakra bi sisi a na hwe de wukunu be ye oboso be yiri ye bi na me na wo mie no aje so ni mo ai weda mu na ye nyunyunyu say oh bra unim romance wate bra bi me hu ne wo ye na share bra yi hey experience yere wo sa say ya patrikotom era no etwem eno nti romance ni ye ema na nyeje ho romance ni ye afe na nkakra na wo yi ne dross ne saa obema ro dross na wa na wo to she no na wo ro dross no na wo yi ne boko mpacho ye nro no prekupe brum da bi yi ne nkaka obi kra mema ne be very romantic omo de omo anu kra na ebro pant entutimi de wano som na wo ro ne saa na wo jai kakra wo ro kakra na wo jai na wo do tekema na de ne nam ne sre ho nkakra oba wonso enna hosen wonso so ni mu bi ne nufu no fa wonsa mienu no wo de wonsa fefa hwa na se wawie ni fa wonsa mienu no wo we no kokromoti no ene de etoase no fa so nipple ni musa ase wo robin nkakra no robin nkakra o say welcome you Abigail comfort welcome comfort so nufu ni mame sa na bra bi ka o say aje welcome you o say Mrs. Frimpong welcome you no ban so jeje ho say o dre wo baby I don't take man I wanna me pay. Afi dross no ye wie. Dross no ye wie. What's next? Oba afi dahwaye yasa mesre dahwaye ya romantically and daho enye wo ho bare wo ho dahwaye yasa bema shasie na brush empre wo ho mfa nkovrem romance no maye etwe na fo etwe ni mu aye save soche emu afo enu nti shasie fakotie no fa brush clitoris no ne treba no fafaso aje na wutie nyome kakra aje yenya feelings yes aye juma damamra ne se yeah shock absorbers am ye poto da ye hu bebe ebu hu poto mo asamiye ye mpe bobi pacha ya wonya kwem ye mpe low down popcorn ono go do ye mpe water hose ene de anyumi kansem ono go ye mpe ebe tatale bia wonya kwem na be da fiwa no ye hwe Bobby stand am ye so ma ye nya feelings yes aye dwuma enyo
aha afi yenko bema wa brush so ewia ka hwen oba na ho sanfa wonan ni nwo peja wonan no star we Mr. Abi wo se no no pe peja wonan no afi bema no bukotodwe wo mpa ne so saa na afi oba peja wonan no na fe gu bema na beti peja wonan ni mienu nyina na fe gu bema no abeti mepacho mamenie emu ohye kakra se de weda na ye no ewo ho oba peja wonan bema bukotodwe wo mpa ne so saa aha oba peja wonan na fe gu bema na beti saa afi wo de kotie no ba bema no obi ne kan wo se etwe na duane ne de etwe na duane ne kotie yankwe inti sawe na ye bobi pacha man to tumor from an name. Bema na wodi remu boko said ye di kan Mrs. Tempo no ene hia enti anwum we da fom boko fashion boko sa ukoni slowly Why then we'll reach you walk on a ho Fatutuano kakra. Oh, me who says Sister Abigail, oh, Pia Cotia no so dia poshe moboa, and fancy manina no ho kakrana sa. Aha, ne nine go con, manina ho kakrasa. Sa position way, so wo pim swa. E was say etimi hit G Sports no eso. As I say etimi what G Sports in so no ba. Wunya atinka fufrobi. E wo mu. Afi yenkwe vema. Vetu chiko trenim. Betty training would trim kakra no wasan twen pie. Would trim kakra no wasan twen pie. Was ye fashion mo eden na wuchire. Enyi frame na yemi dedodo. Enyi frame was there me the shame ntemu a me ho beba eye me dedodo. Was there be fashion. Oh brakwa me fashion. Brakwa jo fashion. Brakwa si fashion. Brakwa fi fashion. Oh fashion. Oh ama twen kakra ma me wate. Ekuya train kakra ma me wate aha Irish record no do na di uti ato two speakers nintem na retay e bia na nkurawe na modena no o de fio da mo pi na no when a stereo sound of aje aha now boko aje oh aje abeme kwani boko ai weda na aye from say weda ni mo nyunu na nso amfi frɛ ne yɛde twawe Epunala yako nchenchen so ayetu na naso ho so ayetu Moses ohunu bida abofra ba ina kokomu popo oh small child. This song brings back memories, you know. I'm trying to bring you back memory lane. The time of Mr. Albertville. You wanna thank God for this. Do you wanna Ajay. Kofi ukotia mede. Kofi ukotia mede kwame. Ube kumio. Kwesi. Tubo. Kwesi ko form kakra. Kofi aje mo kakra. Kofi ko form kakra. Ajay. Shaking me fine, making me
twene ye wodi adi ni nyina oba kwatie no ye wodi ago wo ho na wonche wade go wo ho aha ade se bebia edan bia mu aye de megidi se empa bia so aye fom awowo mu de nanso megidi se watim fifre wa benefit kakra no wa sign so a prolong your life because when ya eni gsron kon wa ma wukuna ni age afi bia mu so benefit ni bi nso ni se ene odono aso esiesie aware no de na nka ntokwa wo mu no hwe mu de wie mu amu hu se mo sresre hwe mo anim 0201944485 0554 8209110 0554 Eko sema wana ubetimi afre odon taban de ye chire na yaje ye ni nso ekakra 0201944485 0554 8209110 ahani de dura ya na frɛ no ayeden ana mun wieye mun ka mo ho mun wrap up aha mun wrap up aje Asheri koko mawanenoli Baby can you want I go hustle you Baby take my heart baby carry go afi mo wie sa na mu nyina mo nhwehwe na mo abo naked no oba gina ho bema gina na chi na afi mu mfa nwomi endia sa makotie no entwi eto ne ho sa makotie no entwi to ne ho sa na fa wan ne kakra sa na mu ntwi bo nse kotie ne besa asori awie no waye Yesu asendua mu ya wie a mo gina ho amode edi asa mo di asa bo nse sorry ya bem oba ehwo na entwen na wasintui na afi wode afa hosa na wabɔ doggy hard one baako ede aka ho It go better make us suffer so you no cry Hello Oh don't sabai It's your come don't change Neko say Ediene kose. Wo be hwie mu ana. Ana wo be soja. Be soja nkasa. Enkwan no wa no bi. Bacho me no bi. Aha. Inti e kose. Amene se damasi. Yo. Ene ma pa mo fo. Yo. Then e be ya worry. No cray. Yo. Yenso. Makasa. I'm a maniaje. Yo. Medie. Adiaba cope. Ni yami. Mene obana. Damdama. Sabe onke kan humpo. Anu say aha ana Martin kan wo so wada ho se dua se bare basa wo ne kura enwo me a me ye be ma no oden saka me ha ohun ba bia me de wo no de wada ho na mpacho for plane ya wo ye ni ye die because emma no ye wo ba ko mienu miensa na ya tinka no bibi aye bibie wo ho nti for plane wo ye ni ye die ma ye wo se me ye bia de ma no ye menim se bia
Then me said, But you're married for how many years? Ni? Be 2 years. 2 years, they're saying, Che, in Tiadan and any new. Oh, 2 years, they're still, I was so quite to me any day. My Jenny was me, Pia. Now, I wanna. But you are over. But could you say, was that in Canning? Yo. Or money banufo. But you're dead. We're trying to afford. 2 years. Oh. Nampacho won't change. But you're this year, they will name it. Send the Adrian and where Nibby. And the moment, dear. My Catholic me or Barman Gemma, me the body and I'm one. But Muti fear back home. But you're in TV about. I said that I had a man on no team, and I'm so much to beg. Eh, no, they're better at in Canaba. Bema, maybe I made the number bet to Jana or Frene Akasawai. But yo, made us say, so free badge me day so. Yo, our way a monsem a dawson. Our way what's a baby, what high dying, ama we getting so a baby. I was so man a bang, whoa, now who sees you won't quite very real crowd, Bejina dem wono. When you're Nenia bow, pet now or no swing your baby when you need pedrium. Now said there be our be free baby or Tineba one as a nika, quadushe nika moi. Quadri won't into a bed and the quadro quadri. I was so what's me who to us so Mr. Oh dear, made me number ebetuja 0201944485 0554820910 enemo amutimi enye aduane bi edi ye holy communion yi odon taban so communion yi edi kronkron fi se prophet 1 ewa ha sei edie an odon taban mu edie a epem etweba edi a ekopem J Sports ema bema etimi su an edie ena wonso hu ewo saa edie ehu ye bre no anya ye be enu ntemesre se wo pese wo frɛ na wo di adansia na wa frɛ ama ye ntem edu saa bre we na ebi mu dia kwaso che ewo se wo pose na wo frɛ na wo di adansia wo wi na wakɔ round 2 wate enti ye twem na prof 1 Madam Ness. Star way so why be da okra de we kan ka say no na wo penti e wo de ye ntwa so. De oba ne da ye ya no apagya ne na egu be ma ne kon hu no. Guy pa. The rough. O hwene say we on say e ba na sa okote no ewura atwe ni mu. E ma otimi say se okote ne wa. Timi say akoka bibi. Akoka wumbu no. Awode no. Itimi ekoka ne sa se otwe ne sa. Ejeba ne sa onfa ni nyina nhiem. Ete se ne wutwi a na wato bo kakra. Ete se ne wuyi no na wo sa de wo so da ha ohun se ne onye ne na ye ne logozige ase wo wa wo o chia chia ho sa no sa o se take it easy adaze o se oh eno ano no e ko ne ho ana oh nti o se e ba ne sa na o ba ne da ha na o chinchim ne pa ase ade no se o mu nhia se on twen kwa akire nti se we ne sa na wa ba to aso be ye 3 minutes pa do se na e ba sa se empa no nkukuru nso o so onya ne danyo na it se wo su like wo hu ne onya ne ho na kire se nyankopon aduma na o de share wo nsa no wetimi aye ama edimu na manager ade ya wono me yete sen wonim sa ade we wono ma ebu spence pa no kra na nka me ba bebisa se na de na ode abeso ya hwe because mo kro ya mo se ma ye ni ade ede na we dey ase mo ode your friend say we your friend of vanilla ice cream strawberry ice cream a Rabna bakery and catering services mo na we dey bed na akra matimi aka enti we na na madam we beg kire se ohwie gu be ma ne kokoso a na wo do techrema na wo de tafre wo hwie gu anya abotrema ni sane ankogu ni kote ne so enti wo de tafra na akofa ne kote ni ti no udru kote ni ti anya abotre because wo se your friend say
vanilla ice cream. Vanilla ice cream or say vanilla ice cream because when I go no I know she nti unya da agye do touch them no yet send the oh fan no the fa ne continuity no o say the tina doctors phone nurse phone be twa no eche no aha ya na eho no ano round no uduru a na yet send the we twa kodoguru yi wo the continent no e banza be ma no oni baby akọ e ma no eya mu ntie ye na be ma ne so ntie ye nti ice cream bia ewrabla dia ba ede ice cream milk wo boost sperms rough ice cream boost sperms o de we ya wanomi e me ya se wo yere ko senka wo yere wo ha nka wo pia ice cream wonomo a utimu say yes ema mp ni mu pia na ememu pi nti emrante ne mabawa no se ope pia ebu pi sempi hu blabeje ice cream mo Facebook for ni ntwame na omohwe madam nurse e no de aba nurse ni won fa de phone ma ade papa nti mo metobi mema na makwa supitia yesi mu hunsu agene ni na muhia this ice cream we be eno ene manomo a adwumire eme ya pa se mi nya adwuma bia amfanyo but enye bia onafe mi nya adwuma bia mebre obi na wano bia na ata me so ba o pepe bonse be shiti mu nyina for this ade chia wosi this wosi because say the ebe hwe agumu no wa hwe ya wa kura ube esuru yo ice cream ede ice cream na say the boy nya den the boy 3 cedis pe mo and obi atimi gibi e wo 2 cedis den so e wo ho afen so ye keka wo don taban wo dofo be di ni birthday wedding anniversary oh ye worry ya fe ba kuni wo pe cake birthday cake akono fe wedding cake graduation cake meat pie e dey program bia bia ope bia me say wo dey free rabna ye beye na ye dia ma na ama odono ene aware no aso ama bibia aye kama me pa cho number no e 0546 827329 0546 827329 afen so ye kan ye di ice cream aye sperms mu ayedu na ye order cake ama ya dofo na ye niema ye meat pie ye way for ye snack ni ye bibia no na me kan mo say ye we nyina wi a we nom no ye snack ye hia nkwan pa e de ama be ma no be ma de se wodi wu na waduane nye da wo boa obekọ enu nti no se wo pefra wo mu nam papapa wo di bon kwanya anuncio say de enunso wo betimi afre 0546827329 ni nyina ebe supply obi an ye de baby aye wo bi na wa begina de bon kwan e de amodada na wanya hoɔden na wosi woso a ewrade aseponko no wadi wa medie no etimi ewrewura wo ye ai yo when I get that feeling I want to set you feeling yo Mr. Ebi final words na yenko final words there meka kakre be pray yo me pacho eraba na ya eraba ya na say eraba foforo me pacho ya eraba na meti he ya misi akonwa mu ya okay and yes ice cream na say nira ice cream na say nira Mr. Ebi asema wa kan de emu odu de say nira na say be me pa macho mama fa say bia me se mama esremu ala ya say na say Ghana for ni nsem ka ya me kan say ice cream no esre nira enti wo de ohu ewra abra na say wohwe na say rabra ya ice cream no ede o efe ice cream no efe ya me kan ya say ice cream no esre nira whichever way obehu nira ni bia no if the bozu swallow do yena or the yona swallow the bozu there is a swallow in the Bible that is it as simple as short anyway see but Auntie Raba me patch packaging
Yeah, the labels bebo where samples are made brem because samples ni ko yie it is a label no bo ho na say me describe what mo be I am very simple yeah so no free ho my che busuafo ba akomie no bi my colleague be a friend Emmanuel or say ma me di Elizabeth e wo Treso Zevo se sa na e kan kro ni di India Zevo ahinkan odon taban cleaning in a chiano. Mina major on behalf of the cleaning in a chiano. Tamachia kweku ne Sandra ewe duasa. Charles any equia ewe Jamaica ho baby. Minim say by this time o my money am awie. Charles ne equia o mo de awie. Ai o my money am awie. Ya me ru asunsun wiase me hu omo. Atanso unfortunately ne yera kodija dem. I don't know about video na. Etino. Said and Saturday on no come me that sorry in the idea. O chira how much Sunday. Okay, see ade and then just say a boss 6 hour di mirika baba. O kwa kodi ni di ade chi ani mu di na eja. O di ni nyina ato aso. Na emu ye ka awarefo omofo dontra. Ama ware no etimi akoso da Mrs. Okay. Edoso. Twazo. And I'm into us. Na now west na fe Mrs. so. No ba pa no de awie. Eja ba pa ne mo fe ba ko da ye ntem e ba na. Ye da ase. Send e fitani ka se ya e de koma fita no ayi ni ye. Na mobile phone so se ya na de akwa akoma mobile phone repairer no ayi ni ye. Odo repairer e no ti hoyi. Madam Ness Yankopo nchira say anwumle yesi awale bebre megiri say ye ba ha anya say bia ye ho na etayen but Yankopo na asoma yen say awale a asay awale a egu yemra mehwe na yensiesi ni obi beka say ya say yenseye na mom we nyina eso Yankopo ni because we ni wuyiri ye ukuru nso onso we ni ukuru ye na wawale anyina na ukuru kofa wachi na okotwempra na wale ni begu a akoye ne wo ho enu nti na nwumre bia ana se Saturday nwumre nundu eya na ye wo ha ye be sere ne se ne ye be kire no eya ye input no into practice se ne be ya monso mo dia dance die beba na enkoye se watia na mfaso bia ma nti ye chia wale fu nyina ne asigafo nyina esere wurade se asigafo nyekuru na awale fo nso awale enyina na enkoso nyame nhyele obi bia ensha obi a Mrs. Amen. Meso kakra me what can I say? Oba on worry na wo ni oware fo bi kunu twempna oware fo bi yere twempna hwe oye baifo Yankopon pesa ukoso akra bi nso na be ye wota enti wuni se wo se obi aware a jai ye bonfire say ya sha si ebekọ ewie ye na Yankopon de akomaso ade bia mo bia eje obi bia otie bia Yankopon hwe nyina me ensra obi bia yo etiefo ye damo ase ye bre no enya ayebe ye de dwumadie no aba awieye na dwumadie a wutie ye eye odon savan dwumadie wa henkan 93.3 FM eso memenda bia enwumre ene ye de bra no ndo abodi kosise dumienu ebeboso me a medi dwumadie ho chia me media ne Radio Nest Erabena na menu abema odnyom gugugugu kwan so ema dwumadie ye akono ono so ni din ene Bra Nelson ena de ode yekoto aba Fontaine Facebook so nso ni din ene Kwame Asante aka Nana Atopa henne number no biem eye 0546827329 0546827329 de no se na erese opese wo baso bi no me pacho peki number no na frame nyame ya doma ade echi kakra frame na ye monkomo ye damase dwumedie no esi bye bye